na wodi asaya kuna hene na wodi asa ye ni dwom ewo ho no a eno nso enye asem ketwa kra ewo ho no eti ohina wasi dwom a wodi asai eye kuna ehene e mare kra nyansapo ye de akire ye ekoso nyina no ye betwa ama mo nso mo hu ne eko ene ne ba eprempre de eye kuna hene ena edi asa ewo edwane mu a enye asem ketwa ewo eho no no ye kuna hene na nafade no na botie no sika kokko no edoso ewo mu no enti sawra baabi amegyan ne awote awuhwe ya wono egina mensa nifa so na ayinso egina mensa ebokum so ajese enye asem ketwa kra ayinfu banu na wo mate si dwoma ye wono mo twene na wono mu di asa ewo eho no ma eno so enye asem ketwa kra nyansapo yeguso ye koso ha nyina no yebemama hu ayinfu no edi asasa aya na akono pa eko neba enye ofe yade ka chew sanana no musia se ya won masa ombesa nyina no so no ekasa nchiremu ewo ho no mo ede emamo enu tie no so no yebekoso na ya chechemu ni nyina mu ayema moni emfra ewo ho tie nkoso eko neba abrankase anyamye ni hene ena kuna hene ena won mate si dwoma won mu di asa ho yi akono papa adese enye ade a eda form sabra ewo ho eno no nananom edi asa ye tira amamre ene amane ewo mensia ene ampaye bedwa pruwa eni aniwa ewo ahimfia no anase simpie so hanom a abra apemso ebetena se na akwaside de twonto finshampu mienu ane aduonu baako no yede akwa koguo no sa pepepe ena etie kuna hene ene abrekesi nyamye ni hene wonum ena wonu so a womudi ahi nyamye ni hene ayi otumfo ne se atese oyode hye kan a enafom wono modi asa awie ewo hono na enya asem keto ahemfo wono matese enya ahindie ne kekenemum eba na sanso a wono mte etiapo ewo mu yie pa